awo ena afi ekoko wia time edda kase no so medimafo herbal center Dr. Time da so wono nso kan yen ho ensema eba no de di mu akotene ya abeti bi ne se ya so ababa wa bi paachi ewo so otuom adan ya ne boy si waja no nti wa wona se kan asa twajato ne dan mu ne emam Gold Board Tax Force no wo mo akire China fo edu ya na wo mu di gold hudwadi a emfamra kwan mu India manso afo na Linda Modi waduru Ghana na wobepie mu nura no adwabo edihia no ese woni mu nsem o checheni bi ya no odi ne juma ewo University of Ghana eni adesuafo mienu a eka ne ho a ye kire wo mo no amanebo eni se court no e discharge wo mo sada na ye do beko mfimfiri mantam ahinkro Cape Coast ho na aban crash pani de atoso se memre da ebai ene memre da bi edi bosome asase wo mbe yensiesi na wuni sedra ni wobetena oka mu no emre bediu osofo a wo hye enyinama hoden eso de ato dwese aban ede hyehyɛ kitna no odin pa na egu akwan mu sɛ de beya ECG wo hawa hodo a wo mu kom no wo mbetimi aso ano afa ya bekwa amanone sankoms didi Puff Daddy ena dodo na de nim no na asem no court atena so na nsem be ne firi mu baaye eno na no pai yewura Atabo atene kase boda mu fo aka yen ho a ye bebedi ama wo sa anuanu mie no triple A mine Ejapia Apam Dadaa anopai miniminu aba Adwoa Asare men kwansa Sompa FM Afe yeshe ensem na se ede amamo Gold Board Task Force no woma kire China fo beye edu ewo asankregwa atoye mantemu ya na we no womu edi gold hudwa emfamra kwan mu na beye donhwere aduana enum na chese na fuamye no ya aban no eka ntam din siese sa gold hu adwadi amafo bebrenu a etu ho na mo wo maimu ya emfama kwan so no Gold Board de woma amadwene se nya de ombetena se aye nhwehan amane mebi etisa no woma so kra na operation no a womo de ehye so no womo kire se onomabofo bi ene bekasa gu womo asum wo honom se de ekoso ewasankregwa enie womo bopini hono ampampa womo timi konya gold ana esum be 1.3 kilograms ya se ye kase ye tonwa be ye 1.4 million Ghana cedis de obetimi aton sa gold no enya wuye no edifiri ho a wo monsa eka sika cash ankasa 1.3 million Ghana cedis bomb action etuoyi ebie ene niam ahudu bebre ya na ekeka ho na dwemtreni penyinipa ya oda Gold Board ano yerasami jemfi wono ene friends emtwofo enhyiamu ya wode eto yanimu se eye no kresa na mo bi etesa no akoso ena enipa dunsu wo ma kire wo mo no wose we no ensahode oba ye Facebook page no so e wo Sompa 106.5 FM Accra asem ya ye kan ye de hunfo nyinyina gu ho sika wo mo koje ye atuo ne niam ahudo bi ye kan wo ne China fo no a ye kwakire wo mo no ye de wo mo fo ni nyina egu ho no mu a obetimi anya bi ahye na se meja finsem a wode tu dwa no wose we ye kokobo e kwa ma wo mo aye kasa no wo mo si o e na ban no wonye serious no wonye serious we die wo mo baaye pa Any equity SSA a Chief Executive Officer ya oda Gold Board ano Ora Sami Jemfi. Any yefri Ora Sami Jemfi a wasopa China fo echi na wo mo adi kadeda wo mo komu te se de wo no mo ye adwuma ewo adwuma ku bi mu no ye traso na fe Ora nsem fofrom na awehosem a esie ewo enkran ha so tuom ne se eba mu abi wadi mfinhye aduasa Emmanuel Otabe ni ne din nyame ne ye ho ena afi ne nkanchema dada bi nso efre ne se Augustina Adoma na Augustina Adoma di mfinhye do no nkono enkran na kire se wone no wie so kakra ne wie ya sa ba mu ano wayi ne ba kwa hye ne nsem ekwa wie ye eno dada yi no wo bwanan se obeti no
woti nua wokoe no woni oba foforo ena wo fie ena ne wo hwie nso gu wo mba no so na wosan gi ne phone ka ho wo gi phone ni wie na ekọ na nwumra wi abrem no ena ba mu ano eba adoma fie se wo ba ba gi ne phone na nso se wo ba ba gi no sa nomade akura afa akire ede master key akwa bia ba mu ano kioso ano wodam ahine dem ne ma matress kura aka ho enti wo ba ya obehu se ya hye no so no we dey say tie bia ma nko busa adoma wo kokoduru ho se wo busa no no ene obi a woton anka ne nchen adoma board na ntabraba de ne nsafa ho sa wa fasekan de awo ba mu ano kokoso ekoko wie ene moja na epram no yi ena adofo bi eso mu a na wono de kwa ya sabia afi wo mu kokoduru ba bia wono de kwa na ne yese da bi we dey ani enya momfa no kola pass wo mu duru la pass na wo se eno nso wo mu san bo akire ma wo mu de ne ko University of Ghana Medical Center ho eho na wo mu kodu adokotafo gina no so a timi pompam ye ehwe se ne ho beto no sabri wo da so a wa adokotafo nsem a wono mo hwe se ne ho beto no na ababa wa no nso de aposifo aso ne panchi ya wo boa ama enhwehwemu mapa etimi atodwa enti wei enkran Regional Police Command no ene boys amani yet also Accra Circuit Court ye ka say woman discharge adisuafo mienu any lecturer bia ye bo woman tansa ese 106,800 Ghana cedis ka afa woman sase wa bra womu kan womu ti bo mu ye se womu ebe provide bia ye a adisuafo ebe da ene mpa won beda so dia ma student bia na womu pedan ewo Dr. Hilary Manhall ewo University of Ghana Legon na court nipa na ye bo womo suboi womo nsa kankrata bia free University of Ghana ya womo ne de asem no kra court se asem no womo na entoa so ewo court ho no biom na enkrata na asuapon no ede baaye no womo echiremu ese adesuafo no womo atue sika no de ama aprosifo no enu nti na hu behia se asem no womo ebeyi free court enti panyina no woti edwam owura Isaac Ado ena wo discharge womo en wo sign etwa asem no mu eyi free court na womo echiremu se Joseph Apia di 25 years Stephen Nimakwanson 24 ena Dr. Kwadwo Owusu aye ya wono ena ye lecturer wo case mu no wadi mfihia no aduonu mu enwotwe ya wo ye senior hall tutor at University of Ghana ni echiremu se said ye wo ko university ampepi ye wo horse ahodo a ye pe accommodation edema womo a womo pese womo da school mu ho na saa adisuafo mienu ni lecturer yi eje adisuafo bi ni musika se won be pe rooms ede amomo enko wiase ni sika ko di womo nsam a rooms no so adisuafo no womo anya empa no a womo anya bia na so enti pro vice chancellor ya wada school no ano Professor Gordon Awandare ete asem no wo se da bi we de enya de on betena se asoso sokora ama obi e se sabeda no wo nan enti wo mo de asem no kopie mu wo court ya ye ka sei sika wo mo gye ye e wade suafo no enchen 106,800 Ghana cedis no wo mo etimi adane sa sika no e de ama prosifo no nti ne ye twa asem no mu e de free court no enti prosifo no so ahye sei lecturer no ene ade suafo mienu no e de wo mo be pie mu e wo court no womo nhye se womo ho koka edwom ye gi womo sika ni nyina ye bechi obia de ama no kakra se de ye bubu tot no apetition tot ye bechi obia de e de ama no se de be ya sumdwie e betimi aye adwuma ene asumdwie no na obekese asumdwie na mafefe eno a na yeguso aye hwehwe na medu wura Ghana mampani His Excellency Yohani Dramani Mahama na boboa no eno na India man so afo wonya babesi kutoka wienhye na bia na bra wo bae no wo munya adaje bodwa eye akwankwagia asononko kra na akwansra nhyehyɛ asononko edihia no kwan ema na kwa baje na bababa ene kopie mu abankasiem na ene na mampane de to so se saa na nsra hwe a wode abai no se wode hwehwe mu pa na wahwe se India wo ba setena ne abibiman kra di kaso bom no we kama se mfinhye be se duasa ne akire nie sa India man so afo pa ba bibima mu we ni de dikan na Ghana nso no wode aba enti ya adenya kase na saa emaya wo ba ye no ebeboa ama ye nso ye ne wo mo nkuta hodie atimi akoyie na eba amamre ne amane mu nso a ye ne wo mo timi edi abom ene emu awade kura ya ware abom amana yeye edwadie na emu adesua ne apomoden so ni nyina eba beboa na wie na mampani de to se we wo mo kura de wonsa asante ase apamase
ya ɛbɛboa ma India ne Ghana aka bom na de wɔn mo wa ye nibie ye hu kwampa ɛbɛfa so a ye nso ebetumi awe anya de ne de ye wa wɔn mo nso nibie no kwan a ne wɔn mo nyinaa betumi edi kaso bom abomu a wɔn mo nso ebenya bie. This visit is a testament to the deep-rooted historical ties between Ghana and India founded on the visionary leadership of Ghana's first president, Dr. Apam Dadaa, and India's Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru. The two sides have engaged in significant discussions to deepen cooperation across various sectors of our economy, including agriculture, energy, manufacturing, and health, amongst others. On the strength of the successful engagements, we have had a number of memoranda of understanding have been signed between Ghana and India to give impetus to our commitment and aspirations for sustained and enhanced cooperation. Ladies and gentlemen, this visit could not have happened at a better time as government is committed to pursuing its reset agenda to provide the needed support to the Ghanaian people. Both countries will work to deepen economic and investment relations at a time that Ghana is undergoing economic restructuring due to the debt treatment we're undergoing and the IMF program. Eno mampani John Dramani Mahama bra wosia India manswafo anase amnadwa wode India nwoba Ghana owura Narendra Modi ena ate so wode nsemi to so na ekowie no penimpa no nso kasai ena woche Ghana emwa ya boa titru ene se wormo ni bere se won betwa ba ahwe abonofo se mano ewo India mamu yenso ye ho kwakomu ne mwa ye de aboa no woni aso papa na ba wabai no eya yonkofa kese ya ebeboa ama ye daache enya tampapa bia fefra. Our shared values, struggles, and our common dreams of an inclusive future. The freedom struggle of our country has inspired several other countries. Even today, in Western Africa, Ghana, as a vibrant democracy, a beacon of hope for other countries. Today, the President and I decided to elevate our bilateral partnership to a comprehensive partnership. In this journey of Ghana's nation building, India is not just a partner, but a fellow traveler. India mrado no Yura Narendra Modi ena waka Hindu kasa ema wonu mo chirechirem e de ba poto kasa mbrofo Osofo wo shenyina mahoden ne green transition so John Abdullahi Jinapo en wode arehemu nsemo atomra hyebedwam ya wo chiremu ese abandon hyehyɛ kitini egu akwam se de beya won bedane niemani e Electricity Company of Ghana Limited ECG adwumakuo no emum na niema hodo bi etosin wo mahye no wo masiesie wode nsem we nyina koto dwa enra wo mai emra hyebedwafie na osofo no echiechiremu se wo mahye no nso awunu se ECG for eba se supervision se yedi yani esi wo mdwumadi ehu a supervision ne wo fom enti adwuma asabe esese wo mo ye kora no empempi no obekọ no wo mo enye no nenam so ma niema hodo bebrenu a etosin afi wo mo ebe hya se tintim internal audit system no emu se wo ho no mo ane ye hwehwehwe niwam se sika ebe adwumakuo no mo baabi amode fa wo mo a wo mo tua wo mo bills wo mo a wo mo ntua anamo a wo mo di ewu akwan mu se de be ye wo be retrieve se sika ni nyina no mpelifo chese san hyehye ka ho bi ebe boa ama ECG adwumakuo no wo matimi afom to ma pefra na nyina mkanea so atimi agyan na so e wo mai emu. The ECG has operationalized and mandated the use of its enterprise resource planning system to integrate and streamline its core business processes, including procurement and inventory management processes. The materials management model of the system, applications and products in data processing system is currently fully operational, and all processes in inventory management are being managed through the SAP system. Eni ekoti esesie yi eye soafo wo hye enyinama hoden eso John Abdullahi Jinapo. Ene yefri yewura John Abdullahi Jinapo soafo hwe enyinama hoden ho nsam so a
yenwura mo mfimfini mantemo babia yensa ntwironi a wotoma ne yen erekanan obutuo no na eho na abankra chepani a wo ho honorable George Arthur ekanedin ho wode atoso chasa memene da ayebai wono mu kosiesie monten so gota mu osisi nyina wombetitim babia ho afufuo wombedodɔ ne nyina no eboa ama ahonedie mapa atimi atodwa esansa tworo no kura akasa ahonedie ne nyamenie enenam na enkoye memene da ayebai nko memene da bie di bosome foforo bia ahyase no wono be sansiesie no na we no wo mo ayemrakete kura de ato ho enti wo besrada mama bia mfa no honyim na adrafo a enyaduru sa na se wo mo abom mfitanduku sa bre no na wo mo ba be pare Cape Coast Accra na wo mo afa passenger fo aba no woni wo mo so opa echi a emra no bediw enya de a wo beja wo Oman na lo share research na say that bra was in institute do your man baby no man paying wa research. One of the things Metropolitan Assembly yeba yabe shemke na only oman paying ne National Sanitation Day na was abo wazo women do holiday oye 5th July 2025 oye igwe mesin Cape Coast Metropolitan Assembly ameda yebe sanitation day chipa yebo clean yebo my igwe wa ye clean dem omize simenyo do there. We want Cape Coast to be the cleanest city in Ghana. The minute you start, Cape Coast will clean her from 6 and a panel, Siazica Pim and a panel to Caribbean, Ubia, Lunkobia, Yenina is young obession. Eni a wuti ye ya bankra chepenia wo gwai Cape Coast Honorable George Justice Arthur na owie wa mananso won wo kire se enya se wo mo de wo mano aka ne keke Sompa FM nemom womo ede enhyehyeye agu apono so ya emra enso tato enti wuni a emra ne bediwu no emra de woni mepaachew eno nso what they say eto yensa ntwerofo anim oye eden no demolition exercise na yeye in fact enjoy ochi sende igwe na bokosam no eden bebre wa ha where is 200 years yes 120 150 na say ya hwe ne ye ato yen chambers na ato ye nti ye zesi ye nyodo ye ya zebie ekroye ye ba hwede eden na owa ahozen kakra no ye boboa madameda no wetum wegina oni ye restoration no ye hwede obegina na ya boa ma wegina ye sisi dameda no sende eden bi abokosam ibizu owa ye no hwon ye highly dilapidated nti say ya hwe ne ye mbu ne ngu foma o ze oye de baba ye te regional minister okase okay o say de ni biara watetu apensem wo gwa obese azno Honorable Justice Arthur and ate se okasa ye abankra chepania o Cape Coast Erika 9 ene me yensa kansa ankai boy Yenra manyosemu kakra na campaign team Emma NPP amnyoko no penyini baako a wohwe se wobehim Franka Dr. Brian ne champon ena womode atudwa ya womu kiremu se nansemu ntemu amanyoko no ankasan mu no ene womu team no mu womu tena se eye internal auditing ne survey nhwehwemu bi na ede di pefe se owura Brian ne champon Dr. Ekanedi ho wono na Ghana for wotoso mienu si ye kase ye puobi ebeyi no se womra meye mampanyina na panyina wakasa edema campaign team no onukro ya kane no esoafo be de chi ohwe amanebo eso pious enam hagide ene de sa ensemi atudwa wo kiremu ese wo mo hwehwemu o maye no no kore papa wo megina ho enka ensem no nchia no kora se Dr. Baumia de ase wono na omanfo dodo no anisa no enso ne enti a wo manya rehwemu wo Dr. Brian Champo mu ene se be Dr. Baumia no ne wo mu di kan bae wo mu de wo mayi wo mu ti dada kora ama Ghana fo nyina ahunu se wo mu pese wo mu pre Franka dibre Franka tuni dibre no nanso Dr. Brian Champo de nanu ya no wono no ase wo ba mu enso wo sha response a Ghana fo de amano no a utum se ko ye pa ne sa bre ya kosi January 31 ya wo mu ebekwakoye primaries ne de wo mu giri se sa bre no ye bra Dr. Brian Champo betimi enya na ne message ne anisuade wunu a wo ede ma Ghana fo no wo de ato omanfo nim wo mu wo gidie passe nkunimdie ebekode amano. Well, we want to say a winnable candidate in this race. We have to admit that Brana Champo no ebinumu the kind about. So we believe that he's a winnable candidate. Nanu ya obaye no. The polls are picking him.
arguably ono na ye near sebi Nidimba Bontin Crunch, and the post have picked him over people. What we have done internally indicate to yen say Sisiano or ye number 2 or move neck to or Isro. And there's still time, so we know that we will have stage and then we'll win the primaries. Any ye kasamafo Emma Dr. Brian Champion campaign team no pious enam hajide. Anopei mekoso aka wo se na kojoje sinu nsi abremu kasebo ene ye de to wo no adanse hu ne mapanyina pani nchen ena abenya de afiri na wono nso ena bra na ye mugyato ade na ye mu no ye te se na ye na ne ye gyanom oboni din se ekoboje sisempre de adanse hu ne ma won ne ton ne papa besi sa abre ya manu gusue wono anso ne ton papa no ntanya nwanwa se Central State fo abona baso e wa adanse hu ne ma ton ho dia wode sha se dia ade ko wie ne nchen na abenya afiri ekoba jesi sempre no na wono nso usika bi ekura wo ko ne nchen a onya biribito na wode ye adwuma nso a utime yo edi wie enti edan eso dia wo beyo no so se yesu ku da asore dan ana dia wode utiri tum ekoba jesi nchen na wo so kopa yon road cement nchen se de bodan so plywood nom ceiling battens ne kota road so nyina paint ene afoforo ka ho ba bia wo bia o hobi wa yesemframa eno ane se wo frɛ no 0204 355 040 0204 355 040 na ekoba jesi sempremo wo mo a wa danse ho niemam wono ma pe bi atu aton agye mfaso so nso nko no esanse ne de boefo na eye papa nso anope kase no ye secured eno nti secure sanitary pad ekuta ye mubi na me kan famo anope se unya ntwa abranko ade a eno ne ahotetama wo so do hoto so eno ne ntaba no emu bai etre na ewa eno achi ka kwatensan wom na esososo heavy flow ni nyina so ema ne mpepe mfa ho ntenetene na mum eye ne gel ede mawo we ya mekan no se wo ye bema na wo pa achede bi dia maadofo a menye secure sanitary pad sabre ya wono mu a edidi bra hodo ene wo mo eka bi ebem wo mo chicha sanitary pad yi ubusa suafo no a dodo na se secure ene ya wo mo de ma no isanse no Ghana ha ya na eyo no enti auto secure no a waboa magana ni sikasem etimi akwanimu ebo no nso da fom na eye papa secure american ewo baabia wo Ghana ha na mo muduru kuma se dia baabia so kopa aye mama excellence cosmetics adum pz ho anasa asempa pharmacy dadam ho a eno kwada so estate 0243 862 158 0243 862 158 ahoma wo so ofre wo pene dodo matu aton ana ba ku bia ye wade akwankyere bi ya wo pa afiri ho no eho ene wo se ubusa we ya mekan no time de ka se ebo ne so medimafo heba sententi Dr. Time da so e time ato ye so na wo se yade ben na edo kro wo a unya no pomato bre enkankan stroke ene wo sane 10 entika ho se asase afiri wo nanti ho e ho ana wo nsai wo so wano ne wani enchitime wo so stroke na ebe opono mu no Dr. Time da so wano aduro akura kuma ene stroke ache no fa ne ko Dr. Time da so ho na wode berebeto so ama yade no wagye ato atwena ma yaresa ene nti doctor ababebo ne sesen e won kran ha poku ase ma yira kwa ne so no wo so ba wo yade be yira ama wanya hoden foforo we ya mekan diabetes prostate nom ho yade nyina wo san wano aduro ebia na ya akoma yade sa no mu anasa wo de wa wodiem se yade a yato no din se kwankura ko hu Dr. Time da so medimafo herbal center na wonom moawo fre 0500 727215 na wonye wo yade ma wa yaresa bra wo de time ato so anopei wo kan ho ene yade kase no ebre wo na ententem ye na ye hutia wamra ye ba yade kase no ni siwie nyina bebrew se what is a puff daddy wonu madi na asem no je ne pie mu baaye twenyen menkwansa na yade de aka nyina etoa wo Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be any
o. Se me feel London eko US o. Na no kra no kunkura fa me boma mania. Na papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na kujejesi eko bosempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bodwuma kra sere kane no a. Na woduru US won so manfo bondin saa na. Papa US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam de a. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bi depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Akuoba sempre mono no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensam a ene obi en foforo yawo. Ba ko obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na kodwodasi eye bemaba e wo dansi mu. Woton cement, iron rods, banding wires, and Adwoa plywood and just said the board dance wo. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu kukra mu a, wodu kodwa free. Accra we Kaswa depo any pokrasi de no kwa to nchen a wosa wobu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wosa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kwa da nchen a ebisu magazine road head office no wo bie depo kese so e wo da de ntam edwisu Accra road from opposite Alhaji Salia ampaba meboshen Tanoso Breman and a Manfrum. Numbers of for the Frey 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kujejesi Company Limited. A Kuaba Simple. Mido. Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi o. Ado. Na so ni se medie. Me the yas toothpaste and the brush and the twimesima minya homka. Same thing na boko yi. Na medie me all time favorite. Yas herbal toothpaste and then the brush. Abua me ama sesei. Menum so a enwunu anasa de ehia. Me selfin me biem. Na wonhwa se mesi ayefita sesrecha homa. Na eti brightens. Yas whitening toothpaste and then the brush and then me do shimisi. Enti na wo se efe. Na yas total care gel toothpaste and then the brush ni de. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wonum ye sham. Oh yes. Enu kretrodo. Yas herbal, yas whitening, any yas total care gel toothpaste, and in the brush. Ebusian chamfa. Se wo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited, e was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the yas toothpaste mo ahodo, and in the brush abedwa so abeboye. Kweku, minim se wa yeshe. Me kwa manane. Now so ebony show one embasso. Malihonsa Pello. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom only then it's not on, but it also got as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Accra. And you won't hear passengers the Gumi Kaimi. A Hana do one aircraft. Hey, and this Accra and put them at the mo. And near the Muampa. The said here, Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujamfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. You send me 2 months and 8 years canon. Miss Connection and said, I'm quay na Esakakra. Say what Pejam Mama or the Bem Connection. What about the crow? Stroke so dear. What found small. Tessa, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, opposite government school. And then Krahanso, Obepim, or Pokuase, Maira Quanoso. For a doctor, 0244 774 282. And then 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Midimba for Newa.
Emma Aketuapa. Emma Ketuapa ampa yetwa kasiyebono so edi amamo na chiamio wa sikesu wa Mansia Central mensini mu wa santimantemu eyura kwabenapia wono na de adesede eto aban anim se school building bia ewo esikesu honom asempedifo to na genje mu enti adaroma we de womo mrai na womo emra meyi ni yese de be ya niema ebetimi akoyie ede ama adisuafo enye no nko womo chemu se niema hudu bebra pomuden enhyeda nkoyie womo akwan niema bebre honom a enkoyie ewo mpotem womo hia ban mu a ewo saa na nyina ye tie Sompa no correct bamba ze school mu si ba ko osoro ma he enko womo to aso womo nwie no ebom wono kwala ni bikom na se de dan na ye hunu ndi kwa no womo ntire mu nche ya anu ni na asa bi gusuru ho e school da ba ku class 1 for the class 2 3 na class 3 for ni class 4 so atena ba ku ago so be sua de emwa ni am cha de amoso de abai se ma ba number ye mo pim ba ye emwa de a e kwanda ho se mo ye emwa te ba che e no e ba mesa no aban ba na ba ko aban ba na ba ko aban o ba ye we start se wo ye ba ko ba we yi na ni kura no aye nya hu hwe eni na aka wo mo ko ba ko ni sa ngakra kra no so se nkoye ma se de dan na si aye no ehu ensi oton frama fa wan ya dakuru na ko fa sem abre okuroma ni nyina bere sraban se wo meye eskisu man emwa ye bre ehichafo no back fra be biom betina kra de maye wo meye emwa dan ne de enye okoye Facebook page no so eda ho ehu pa ensuo to anamfra ma bi fa sesi a wan hwe ya de beba no na akwakoya rekosem enti chiamlo wesi kesu ewa Mansia Central mansino emu oru akwabna pia ena wone ya mane boni bawa beidu etwetwe nkomo ya wode nsemi eto nanim chiamie no mu asamka wose nana wante ene ma yentwa bosompone yenkwa amona ne US abrichima mu Trump krum ena medura eho nso mede okokoto de ewo Manhattan eho na wonomode onyomtuni hip hop onyomtuni a obi anyombe da agese wo future ne bie dodo na frene se Puff Daddy Sandidi Combs ene ne din wo mo de na kwa akogina mra nim bie na ntansa ya de bon ne se wo fanya nsakwan a sesa mabaawa wono mu a wonim da ho wachi da ho na ebo eto na ntuo ekoboa wo ma no ede wo mu siba sibra e wo hye kwan so ewie nso kura wo sanso fa ba bia emra makwan sodomi ni nyina wo yobi ene afoforo eka ho sa ye party won mususu se Germany pa nam nyina ewom na ntansa ne de wo mu de dodo na negu ni komu na bra court san kwa asetena biu ya na Jude Aaron Sobramane wote agwamu no ensam ne de wo mu bro so a madansefo be se duasa nan kura ba mu ya wono anenka nchima woni na gyaye Kasi Ventura enso de ne de ba beto so ma gye mu nyina beka bie nanso ekwawie no wono mo twetwe nsam no a ekwawie wo mo twafa ato agu enti se wo bekwa akwada afiase kura e kama se ntansa mienu ho afiase no wo beda na nanso wo beda mfinhia be se edu ene foforo eka ho ena wo betumi adi enti se de wo mo de abono no bia ye mfinhia edu ane chese wo betwa mfinhia edu no na emu no ena kwa adu bofo Maureen Komi wade to so chese aban ne de nani abere pa se abonefosam ahodo a akoso e wo America manum ye du ba bia wo mo bo America din se ho atutrafo te honom ne ade no dodo na wo mo bo an wo mo de papa din ba be bata ho nti aban gusu ade ne hwene hwehwem se da achi ni akire foforo bia piepia wo mbesa atwe no e de na ba begina biu nanso Mark and Philo wono na wo ye lawyer edema komsi wono nso achese anka papa ne de wo munya no kora isanse ne ho so nsa abrobe na de wapre nyina ne ye nimfifire ene ne bere awabre se de ye kase odi binum kosi ba asibra no no kora bia enim no mo ne afofora eka ho na emu ena Douglas Wido wono nso eye de wogina mu edema kasi ne mpana na nka nchema dadai wono mu nyina nso ani abre senka pani de wonko dada bampono echipa nkodi dokunsini mimiri ni nsini na ayasua de ama afoforo na bere a wo mo de ni firi court ho a wo mo de ne san ba besena kɔ ene dua fie ho no behwe nsembo
ya na ebinom bo binom tini so de won ho kra eye fam na sɛ de mu nsɛm tie no da akyɛ ni akyire bia ye de ebesi akyire ebesan so atoa ebi afi no waso wafidie ensɛm anopɛ na kwadwogye company limited ko ba jesi sempremo wane secure sanitary pad medimafo herbal center wo mo so ye mu ema ye de to anu bi ne se emfimfiri mantamu enkraba se memreda wo mbe yensisi e wo mpotem ho na driver ni a wanfa ho anyim emre bedi Saran so NLT say gold board tax force no wo ma kire China for edubi a no wo mu di gold hu dwa emfam na kwan so India manso afo na rinda mudi wabagana na nkoma woni yedie no de papa osofo a wo hye enyinama hoden so de ato dwa se wo mo de nhyehyɛ kitini gu akwam se de beya ECG adwumakuo no hawa wo mo nam mu bia no wo mbeso ano ene afoforo bi ene ka ho a yede fa Sompa 106.5 FM na Sompa nkorabata bi e wo Ghana ha sunwane takorade takwa bono afa ho doma afi bono east tachiman ne nkransa adamfopa radio France abrochima mu Paris wono nso fa bie anopa wakenkanfo e triple A ma ya japi Apam Dadaa mene menuaba Adwoa Asare ne yesori sui no ye dane ye ho sima kakra bi ne ye de Ghana today atwa so amamo